Ebusia arehusem esi na arehusem we a esi we de nyasem ketewa kra ne se eye kotoko biggest fan pa abrante be bibia obehu se kotoko bo match bia obehu no ho abrante ni din ene Nana Pooley a chese ene kotoko de edana kumaso yi a chese odimu ntintima pa of enyasem ketewa kra ne nu adade arehusem a yensa aka kire se abrante obi abobɔ ne sekan akunu yayaya na ensem no mu na maboa no a de eba besumu na before then no aha let's talk GH rumors and any first time I'll pop into a video I'm sure say obe subscribe ama me no click on notification bell so the latest update we advance a bit me aka no follow your Facebook as let's talk GH rumors and a TikTok as let's talk GH any comment be awon no bit meja e comment section ho e de ama na emra na kotoko ewo match omone eye instructor man FC ewo eye instructor a ewo Bono Mountain mu na match we course no na say beginning no according to the reports that I gathered no beginning na kotoko kra edu eye ekuo ni mu na omo baase ne kwakowura ho akwakwakobo eye match no na enipa ne empese kotokofo baase ne bewem enti asa ekoye gidigidi ema wo hwe videos ni ma wo hu se sa brantie ya sisi a wato nananum ewo nsi adu ejine mu achese ne buofu a okasa gidigidi pa na enya asem ketwa na eno ni kogu ye ema ball no ekoso match ne koso a ene omo ball ne kama anso ankowi asempa basabasa ye bi koso a na chese eno ne nam so ema sisi ade obi etimi awo aye abrantie Nana Pooley sekan na Nana Pooley na se ebra na gidigidi ne ekoso nyina hu se oninamu because oyo obi akotoko de edana komaso ye panti se asem bi ekoso a chese ode ne hu agimu pam na adekode potia esi ho no a ema asasem we anya ya atrenchem kese we etoye no na eye Saddick Adams unim Saddick Adams a unim say ni din e the sports Obama because when it comes to Ghana sports a onfe ni agokra ene odimu ntintima yi pa nti odi ntwemu kakra aba abra entokwa ne si adekode e trigger ntokwa na ema ntokwa ne bae no hail oye hearty odili team anim na okodru park ne so video interview nyina wo yebi yebeshamo ama match na omode build up na supporter yakowura stadium ho ama ball na akoso ama du baby pinche kakra eden aba ona edaso no team yi ko baby abrantie di achi baby a Ghana ball na say adu no yemu bi ya say ya hore ensa free ho because ya kasa sa 18 years the Beyonce sign. Now last year na meka wa Angel TV so around October. Na asemi BS me say enche umbeku nipa to stadium o. Those of you who remember. Me say the air course no enche umbeku nipa to stadium. Ma ka. Scratch na ehye yellow no. Na obeba be ye interviews see otu ona ehye yellow and green no. Ona gina ho no. Okuta bag ni ntie obi a ode aba na ase kan ekọ stadium ona na chihwe ha no e wonsu atre ama ye de sekan awo no kon ho ye se multiple stabs multiple ye de awo no cho nemfe na bi wo ne minim bi wo ne bo wa wo no saa more than 5 sk or one or two or one or two owie no agya ne ho ama abrantie no wahwe ne nkwa because of support na abrantie ne ware August ya 5 months in and ware 5 months 25th of August ye twam ya no ware na football no no ope and wadi akire ama yakowo ne sekan na ensem a wo mu ne se abran tokwa no ebe start late minute in the game na Kosi Apia oye coach for Sudan national team no Kotoko management member di no otesro ho. Ena penche ba enti eto yensa friend say Omra Park ne so no the supporters ne meden ebekasa. Na yesi eto yensa friend no. Ena supporters no mo Kotoko ne say ade amode aye wo ha no. Ye team ba se kura be Rua stadium mo se mo team ba se ne nyeden. Emba. Enti ene ebe ne den. Ye ma ye coach ne so nsi park ne so. Enti sa ade na abrante ne ye na akofa ntokwa ne dia ba. Yes, a team manager of Unsiatre appointed so Munya Branton in free stadium ho.
Yenyini mpie no ya bobo ya wie. Abrante no yede ne na machi wa yede ne ekọ. Muntie ne yo. Ya soso ni mu a yede ne ekọ. A yesi ya pon yesi yenyini mpie ba ya pon dia. Nti nkasenka ka ba stadium ofa ne dia nko mo de ne dwane ye. Supporters no so ata no. Nti de ode se kan ne wo no. Okọ akire ena okoyi se kan no a ode bae no ode be wo no. Tia said the Saddick Adams no na kyerɛ sɛ yɛ basabasa yɛ mente me ho ase bi na ekosi ya na kyerɛ sɛ amanfoɔ mpanyinfoɔ a wɔwɔ kyerɛ sɛ yenyi Nana Pooley ɛmfa ne nkɔ ti ɔmode ne kɔ no ana obi ɛfa ho ɛtumi kɔwɔ aberanteɛ yi sika ne nsɛ nkɔfoɔ bi wɔ hɔ ɔmo nam adwenbɔne ɛwɔ ɔmo tiri mu nti no wɔnam ana wayɛ very careful nyɛ sɛ obi betumi agye wo nkwa afiri wo nsam na ɛne sɛ Ghana nkasa yɛ football association na nkasa no GFA na nkasa no ensɛm wɔ ho pa na sports Obama ɛkyerɛ mu a wo sɛ he has been in the game for years nti asɛm a ɔkyerɛ mu sisi a ne sɛ saa ewuo yi a asi a ɛyɛ aberanteɛ Nana Pooley ahwɛ ne nkwa yi ɔde subuo ne nyinaa blame ne nyinaa bɛma ɛyɛ kɔtɔkɔ fi sɛ kɔtɔkɔ atena ase aka ɔmo nan ato so relax ama ɛyɛ GFA de ɔmo anim ayɛ fam team a yɛte yɛ na GFA nya maaeɛ no yɛmfa ɔmo nyɛ hwee na wobɛgye adi sɛ saa saa team ya games ya ɔmo yɛ nyinaa no ɛyɛ free sika papa biara na so ɛno na free game ɔmo kɔbɔ na obi ba aberanteɛ timi akɔhwere ne nkwasa no ɛne wabɔ kɔtɔkɔfoɔ akyi paa yi a wɔkyerɛ sɛ ɔmo ɛnyɛ serious as ɛyɛ club ɔmo nyɛ serious because ɛnyɛ saa ade bia yɛde ɔmo anim ɛbɛtwitwi fam ɛne ɔkasa no ɔkyerɛ mu a ɔkyerɛ sɛ sisi first no na nka kɔtɔkɔfoɔ tumi kɔfa ɛyɛ GF mpanyinfoɔ de bɛyɛ ɔmo secretary nyina ba sisi a yɛte ha yi deɛ ɛnyɛ saa ne tie ne mmom no sisi a GF foɔ no ɛde kɔtɔkɔ anim ayɛ fam koraa na sɛ nka yɛ kɔtɔkɔfoɔ supporters ne ku obi a anka sisi emire yɛne ɔkasa no ɔsɛ nka ɔte kɔkɔɔ so koraa no egya a ɛbɔ no na ɛnyɛ asɛm ketewa Ne yere nyim August and waware or kwahwe ball ya one se kan was stadium akuno nipa wo no ne yehu no because league na ye bo no sabi nyansa kra nim sika nim de omobo nyina hwe naso nti gala kra ye bo no ma mo bi park no ɛho won faso che league amobo yi but kotokofo de omanim aye nkwala nka mo ye club na club amasori atia kwa me nkroma club Kwame Nkrumah TV sorry na musoma sorry atia no enam udi agroma efifo nkola nketenkete bi edi mani mu twitwi fom mo nkobo na mabo mo sorry na ma sorry musumu kasa mo mo a league na nkoso obi ani obedi league na tibiem enti mo na mbe sorry say ye pesa sponsorship ba league num ye pesa security ya tight ye pesa stadium nya fe nya sa ye mo sa wo ye panyi wo adwuma bim no wantima use wo might ne wo influence na adwuma ne say ya wo ye part nti na meble mu kotoko se mu nipa wu anka o se ne mo esu ba mo na mo ka ho e na ama sa club nkitenkete wei etimi kum nipa because mo na mo kum nipa anka no pai ka mo ntumi na kumase se kotoko be kum obi supporter okumase nka nsema e be ka de afa ho e de afra otumfo no ka mo ntumi na but my mo mpanyimfo ayem kwala mo mpanyimfo aso mo nko school da first no na kotoko timi kofo GFA president be your secretary because club no so che GFA and na GFA for free kotoko panyi so me under 17 chairman no dimirika yankumo sai nka by 8 a.m. na mo release statement say kotoko has pulled out of the Ghana league ya mo because munipa na yakunu no say mani kuni ho a nka no pa mo de krata baba mo panyimfo no omo hye GFA fo botom nti omo ntumi ya hwe me say it is not worth it. Ebuzane Zara usema esie wa bra kotoko ekopie mu ewo nso atwere man FC a kyese omo ne omo kɔbɔ ɔbɔ a enam so ama branti a kyese ɔware just last year August etimi ahwere ne nkwa wowu egya ne Europeanfoɔ hɔ ya bidi mani edi atwere a besine police entimi nchi nipa kra odi sa nyambrase mu etimi di mani edi nsɛm n'akyi se police nsaka obi anasa suspect bi ana bibia ebesi hɔ bia no the Ebaba Sumu. Your Facebook as Let's Talk ghtrends and your TikTok as Let's Talk ghtrends. So follow these pages. Ede Amami. Meeting Ede Nanika Santua.